number 1. Ama ɛde yɛ din abrabra abrabra. Abrakwa. Abrakwa pàtó odin ni yɛ deɛ ama abrabra afantinya kuku abusuafoɔ. Case number 1, ama abrabra, ɛyi na ofiri a wate atɔ mu Eguai, Cape Coast. Ɔbaa ne kɔntɔnkorɔ solo ɛna ɔde n'akosɛm so ɛbɛda yɛn kwaa. Ɔda in court. Ama abrabra, woba me show yi so a, mewɔ Bible, Koran, bibifo kosua ne shinap. Ɔba apabrɛ kii deɛ ɛhe na wopɛ? Mepɛ Bible. Ɛkɔ he chapel? Mokɔ Presby. Ah, yaf maame yaf. Mpɔkyɛ mama pɛ me nti meegye kakra. Wobɛku yɛ anim a sɔn sɛ mepa wo kɔntumi nye so wosi asɔ Presby asɔ dɛm wɔ ne nan. Lockdown no. Madam. Nti wobɛtumi ato hymn kora ma he nyim hymn tɔ a hymn ma ɔhe na ɛkae? Mpɔkyɛ menka bi. Asɔre no nkɔ bi na ha yɛ wae. Ɔda. Pagya kɔ soro, abrabra bɔwuti no ɛyɛ mi. Ɔyɛ mi ama abrabra. Mekura me nsɛm Bible. Mekura me nsɛm Bible. Sɛ asɛm a merebɛka yi. Sɛ asɛm a merebɛka yi. Mengya akɔhwi. Mengya akɔhwi. Nokware nkotee. Nokware nkotee. Awurade. Ɔda in court. Abrabra. Mama. Ɛde ani asie adawodoma. Mama, da wo ase. Mewɔ ɛhɔ, mete hɔ abrabɔ yi mu na ndzɛmba nkɔ yie mam na madamfo bi ka dɛ yɛnkɔ ɔkɔ prayers bi nti yɛnkɔ na ebia na biribi wɔ hɔ. Ɛwɔ Cape. Mpɔkyɛ nyɔ na yɛkɔɛ na yɛkɔɛ na yɛbɔ yɛkɔɛ na yɛbɔ mpaeɛ no, mpaebɔ no mu na spirit bi manifest fa mu dɛ ɔyɛ ne yere yam ana na ɔma mo wama mo nwɔre ndzɛmba nkɔ yie. Ah, ɔkeka nsɛm no pii ba ekyi na wɔpono yɛn na sɔfo no sɛ monkɔhu monkafrɛ mo maame mbra. Meyɛ maame bɛɛ ma ɔka kyerɛ mo maame dɛ ɔyɛ maba hɔ ma ɔyɛ asɔre dam na dam dam na ndzɛmba bi dam na ɔkorɔ do na spirit no kyerɛ dɛ ɔka ano maame no kagye mu wɔ beebi nti wɔma ne apɔnkye, ɔpɛ apɔnkye. Ɛna maame sɛ dɛ o ɔyɛ ampa dɛ ɔkora bia ɔte dam na dza ɔsɛ dɛ wɔyɛ biara wayɛ ewie dadaada nti onyim mpo dɛ mama fam no ɔyɛ spirit na ɔreyɛ dam. Nti ne nyinaa akyi no, sɔfo no kare ano dze dɛm na wansa wakɔ hɔ no nkoten dze ɔ dɛm na asɔre spirit no no aka. Sunsum sɔre chapel. Mpɔkyɛ nyɛ. Awowie anankansa. Mpɔkyɛ ɔyɛ ɔkɔ Roman, sɔfo no kɔ Roman na ɔnyɛ adom no. Anti wate. Atew no ho. Wɔ. Nti ɔma maame ɔka kyerɛ maame dɛ yɛnkɔ. Na wɔkɔ ɛyɛ a spirit no manifest yɛ teɛ. Asɛm ehui. Mpɔkyɛ nyɛ muhu. Wohu dɛ. Mama yɛ biara muhu sɛ kasa ma ka biara sɛ ɛyɛ na sɛ kasa. Kɔm ne ne do na ɔkeka nkwasi asɛm mo deɛ mo biribiara mo gyi di. Mpɔkyɛ Ada sɛ eduru anadwo a ɔpɛ no wɔdi wako. Mpɔkyɛ nyɛ. Obedi wa anadwo. Mpɔkyɛ nyɛ. Hey! Papa yi na ɛde adea nti wobɛtumi afa mmaa a ɛwɔ wiase nyinaa anadwo. Hey, papa yi a wofa mmaa anadwo da ɔyɛ mu no, nti wobɛtumi ne mmaa nyinaa da anadwo. Ɛne wɔdi. Ɛyɛ de adea. Wɔdi kɔmalidi. Abrabra ɔba oyi style sa. Ah. Mpɔkyɛ. Asoro ehu. Kama. Spirit no ɔbɔ oyi style bi ana ɛda hɔ dzin na ɔdze awo mu amɔ. Mpɔkyɛ mada hɔ a awefi ma agya matena ɔnye me reyɛ. Na ɛba dɛm a efeel. Mpɔkyɛ nyɛ. Feeling nya bi. Mpɔkyɛ nyɛ. Na awala nkasa no ɛwɔ benyin wɔ w'abrabɔ mu mpratwe mu? Mpɔkyɛ bɛyɛ no bi mba. Na ebi mmae koraa? Mpɔkyɛ. Ebi aba kɔ? Mpɔkyɛ nyɛ na. Ɛde toto benyin a ɔbɛɛ ne feeling na ɔnye papa yi a ɔno nso ɔredzi wɔ anadwo fɛn ne feeling a ma ɔhene na feeling no wɔ mu wada worɔ ma abrabra. Ma ɔba anadwo na. Kama. Ma aka nokorɛ wate awie yi, Deborah wabie hostel. Nokwasɛm. Number 100 wɔso wɔde wobɛkɔ. Bed 68. That's right, my lady. Jezebel nifa so. Wobɛto ayɛyie dwom ɛde akɔ agya ne kukum. Sɛ wate? Mbaa piesie. Order. Papa wei. Feelings. Me sister yi obeyi wo no. Na nka obi ne ne ko ada. Na ba besia eti asi mpa so na ne nan ahwɛ soro. Ne ku ne so ɛbɔ piti ɔsi hey ɛkyɛ a ɛdeɛ na woyɛ ɔsɛ obi fa me. Ɛna woyi star wei ama no. Na me a mayɛ ɔho adeɛ ɔyi bi ma me. Ɔsi bra me kora me hu me hu ya ne so ɔde me akuntu. Ɔmo Germany. Already ɔmo Germany. Papa yi. Papa yi. Sɛ mo miɛ nkɔkyerɛ mo si dɛbi. Yo. Abrabra. Mama. Kɔdɔɛ. Nti ɛma ne fɛse keka nsɛm yi wie na ɔyɛ dzen. Ɔma ma maame kɔe. Yɛkɔ baabi a ɔkɔe dɛ ɔpɛ bɛn. Akyɛ dɛ ɔmaame kɛgye wo ba abosomba. Mpɔkyɛ nyo. Yɛkɔe. Wo maame ne baa ne awo nkotsee. Yɛyɛ six ame panyin. Aha okay. Na. Nti yɛkɔ gyina o. Fa no dɛ bɛgyina bi. Okay. Ba yɛkɔe hɔn a wɔwɔ hɔ ɔmo nom wɔsɛ nyimpa no a ɔwɔ. Ɔkɔ ma adze no ano no oewu. Yie. Ntsi ntsi hɔn a wɔwɔ hɔ na wɔse apɔnkye no dze ɔnnyɛ nokwar na mbom Castle Bridge na wei no wɔdze gu nsa wɔdze ma no ntsi wɔma yɛkɔtɔe na ndzɛmba bi kɛkɛ ka ho na wɔdze yɛ tsitsii daadze wɔ dɛtse. Nsa na wɔdze gu hɔ bɔ mpaa no, wotsetse daadze hɔ no yɛyɛ. Daadze hɔ dɛtse no a wɔka no kyerɛ sɛ fam hɔ ɛne ne daadze no ɛna wɔtete nsa na wɔde agu fam wɔtete nɛteɛ no ɛde sra wo. Wɔdze sra mo ho a n'ekyir no minyim dɛ nka biribi annyi hɔ bio. Afei wɔ mu ara na mesan kɔr prayers, mokɔr yɛ adze na asan aba wɔ nyimpa no a first one a mokɔr no hɔ no hɔ na mokɔr prayers, mokɔr yɛ adze na aba. Ma ɔsɛ dɛ papa no yɛ biara ɔayɛ still. Nso mokɔ no hɔ a mo ma na ɔrokɔ one year. Ekyir na megyae dɛ mokɔ a na adze no aba, mokɔ a ɔba nso onntum ɔnngye m' ntsi megyae. Nna m'adamfo dze mo kɔr beebi fofor. Yɛ beebi makɔ beebi bɛyɛ 50, beebi a wɔgye me sika ansaana meehu nyimpa no, sɔfo no, na beebi a wɔnngye me sika. Makɔ akɔ akɔmfo three mpo hɔ ɔmo still wɔma mo nsu ma mo nom wɔgua ma anofa still. Wɔn tumi dware wɔ anadwo. Asɔfo no ɛhɔ mewɔ interest. Asɔfo edware anadwo no baapa. Yɛ a wobɔ bɔres anaa woyi wo bɔres no. Mpɔkyɛ wei wei ne yɛ ɛyɛ kɔnfo. Kɔnfo ne dware o. Wei wei ndware m. Ɔyɛ Ɔdze ɔdzen. nsu no ma ma medze kesi ɛkwan a ɔyɛ. Kwantanan. Ɛhɛn medze kesi wɔn nom. Na Wotutu gu ho. Kandere wɔn ho. Wosɔ kandere wɔn Mekaa sɛ sɔfo no kɔdware wo ka mebusaa sɛ wɔworɔ wo pante a. Mpɔkyɛ. Agya odware a hwan na bɛhohoro anda hɔ ama woɔ? Sɛ asɔfo no ɛhɔ hia wɔn sɛ ɔyɛ ya ɔsɛ kɔtɔ na me hohoro ma wo na ɔde awɔ mu. Kama. Ei! Ɔhaw de nipa bɛduru akyire o. IBJ, wo deɛ wosere. Ɛnsɛm wɔ world o. Saa adeɛ wei nti yɛnyi ni sɛ yɛadwen na ɛdaadaa yɛn. Saa apapa yi a yɛama ne post na ɔdi ma anadwo ɔdi ma. Asɛ yɛama ne post biara ma bi. Wɔ hɔ ampa. Ɔdaworo ma. Ah, me deɛ mekeka ne sɛ ɛma o nka wobɛhyia akyiri wɔ ane ne ma ɛtu kɔtena hye w'anum ɛyi abrabra ɛti ɛbi akɔmfo nyinaa akɔ do maakɔ tere hɔ mo sɛ muhu ɔntam ndzɛmba nkɔ yie ɛdeɛ na ɛkɔ so abrabɔ ma wosusu sɛ nneɛma nkɔ yi awaleɛ no nti mama bɛyɛ no bi mba anɔpa dze meyi efi me tsir mu dɛ awɔ no bi a ɔnyɛ adze ma wɔre bi na mewu nti ah, nka m'adwene ho na mmom meyɛ first born mɛsena ha me maame wɔ wanya cancer ɛyɛ a na wɔafrɛ me ama mehia sika ewia mehia sika metu mu mɔ maame na ka wɔ 4 days or 5 days motumi yɛ mfrɛ mesɛ na ma wɔayi na ɔrekɔ ayɛ no hina nufu bɔkyɛ yo meyi sika mese yɛ hwee meyɛ mowɔ Cape Coast na meyɛ eh, millet drink millet yɛ mede kyima wɔntɔ ɛyɛ ɔnsan dɛ ɔbɛsena so muhu sika ndzɛmba nkɔ yie na meyɛ ankɔ bi de ɔtɔn fried rice wɔ ha de ɔtɔn wɔ bi wɔ ma na ebi na ɔnoa na ɔtɔn a ɔkɔ na ɔkɔtɔn wɔyɛ nyimpa pii na wɔwɔ mu na ɔka dɛ memmra na mebae na mebae no mefrɛ no dɛ maaba na ɔse mo nkyɛn no wɔ canteen hɔ monom na ɔreba mokɔɛ na mokɔto papa bi na mekyia no. Mekyia na ɔgye mo do na ɔse ɔtse dɛn na mese Nyame n'adom na metsena hɔ. Ntsi metsena hɔ na na obisa me dɛ mifi nyimfa na mekyerɛ no beebi a mifi. Na ɔse maame enyim dɛ ɛwɔ spiritual marriage a na mehyɛ da mese daabi daddy mennyim ho hwee. Ɔse ɛwɔ spiritual marriage a ɛtsena hɔ mpo ɛhyɛ ring na mawar a na mese monwar. Nti ɔno ɔkaa sɛ ɔworɔw ring no ma wo? Daabi na ɔkyerɛ me dɛ monkɔ ne fie ɔdze no nama ma ɔse. Kɔ hɔ no ɔmu mfa so. Bɛwia so ɔbɛka sɛ agyerɛ wɔdi wo koraa. Nti ɔdze no mama me dɛ monkɔ no hɔ ɔmo nom na ɔkyerɛ no dɛ makɔ prayers akɔ akɔ a ndzɛmba nnkɔ yie na ɔsɛ ɛɛ dɛm wei no ɔhaw wo a ɔnnyɛ prayers na wɔdze break no ɔyɛ ne ekyiwadze na wɔdze ka ansa na ɔakɔ ma woho atɔ ntsi me start dɛ mokɔ no hɔ ɔmo nom makɔ no hɔ 3 times ɔyɛ bi na ɔdze ma me dɛ ɔse 200. 2 million. Awurade. Mepa no kyɛw dɛ menyi sika nneɛma nkɔ yie nti na maba yi nti 50 60 na menya ama no na ɔgye na ɔdze ma m ɔkyɛ ma dɛ mofo mofo bi ngu nsum na monguar megua maayɛ so still. Saa da no koraa bɛdware na ɔbaa bɛdi wo kɛse. Ndzɛmba nkora yie moso ma ɔbɔe odwa nso na meka kyerɛ no dɛ ɔwɔ. Na sɛ woawo baako. Mowɔ mma tu. Na bɛrima no ɔno wowɔ no wei. Ɔsomdwea na ne papa a wɔn nyinaa wankasa wɔn ho. Ei. Ɛso nkwaraa no obiara ne papa. Mpɔkyɛ nyɛ. Ɔmo nso ɔmo nhwɛ nkwaraa no. Daabi. Kakra sɛ ne papa na ɔsi yɛn nka yi na maa yɛ. Wanyi nyinsɛn nti. Ɔdze to mo do nti wayɛ ne ho star star ɔpɛ a na wama ahɛn ɛyɛ months bi ɔma no 100 cedis 100 cedis. Nka wotuo nso nyɛ ɔbaafo. Oh, Debbie, my lady. Abosom ba abosom ma yi so ɛyɛ ahadwene gu ase o. Months bi ɔma no 100 cedis 100 cedis nso mmɔfra naa anɔpɛ yɛn mpo maa Wohu bosom ba wo so atwa rasta no bosom ne na ɛma wotwerɛ. Mama wei mpo mo twɛ mɛn na ɔnyɛ a 1 year adze no dze wɔahaw mo dadaada o. Wo nso a wonkɔ asɔre ne ɛnte sɛɛ di w'akyi. Wosi firi lockdown wonsi asɔre dan mu da. Ɛyɛ maame nyansa fiti aseɛ ne ɛwu asuro o. Mama ehu dɛ mowɔ asɔre no mu na san na dɛm no haw ma dɛm no haw ma mo sɔfo yi no woehu a wɔangye m nti ɔma muhu dɛm. Kyerɛ sɛ wosɔfo anhu anye wo hwɛ adwene ekura no. Ɔnyɛ mature Christian osua baby Christian. Wosɔfo no sɛ ɔno deɛ te nso koraa kyerɛ wo. Wakoma ɛne wankasa bɛtumi acreate relationship Maka wo ne dɛ- Onyankopɔn. Mekae dɛ sɔfo no hu no adze na ɔka dɛ menye me Ɛtiɛ maame ne sɛ sɔfo bi a obɛhu aka bi abɛgya asɔre no akɔ n'asɔre hɔ. menye maame nkɔ bea a ɔte dɛm no na mama dan bi ka dɛ meyɛ Christian yi dɛm bea na ɔte dɛm no ɔnye dɛ mokɔ na nankasa dze mbɔkɔ sɔfo wɔ mo no mu abɔ mpae ama m na yɛkɔe yɛkɔe na yɛka yɛdzi nkɔmmɔ no nyinaa na sɔfo no bisa me dɛ nti hɔ na yɛrekɔ no mepɛn do dɛ mɔkɔ na meka hyɛn dɛ nnwom mepɛn do na ɔka kyerɛ madam dɛ de wɔyɛ megye dzi ɛka hɔ dɛ ɛhɔ no mmɔkɔ no dze ɔyɛ adze a ɔbɔ mpae ma mpo asɛ mmɔkɔ nti maame no gyaa me na monkɔ sɛnti dɛ spirit no ɔwɔ ha sisi a sɛ ɔbɔ mpae sisi a ɔba manifest wɔ ha de nti ɔngyaa me Na na nipa no ɔno wobɛda a wohu no. muhu no da mete dɛ ɔnye me da bɛ asɔfo no binom na wɔakyerɛ ma ɔte. Ɔmo sɛ ɔte sɛn. Ɔse ɔyɛ ɔsowar na ofi nsum. Ɔnoa, ɔnoa. Ɔbɛdzi dwuma na ɔkɔ. Na sɛdeɛ ne ɔbɛyɛ wo ho adwuma ne bɛrima no so. Muhu no da. Na me na ewura wo mu a sɛ wo sɛ wo fiili. Asere. Ɔnoa. Emu yɛ ɔde. Ewura wo no wohu sɛ otumi etum. Wote sɛ biribi wura wo. Ɛno deɛ wote. Mpɔkyɛ nwa no. Na wowie a wayɛ ase yɛ wo ya. Daabi. Na Ɛne ɛsɛ afa level ne deɛ baabi. Adeɛ kyɛ no wasesɛ nsuo adwale. Ɛno ano no ɛtumi afa level ama wo bia. Talk show foɔ no bi ma. Afa level ama wo. Ɛsɛ sɛ deɛ mmoa na wopɛ sɛ ɛboa abrabra. Mama mpɔkyɛw madamfo bi na ɔkyerɛ me dɛ monhwɛ hɔn ɛyɛ monhwɛ Sompa TV. Na ɛhwɛ. Maakyɛ na muhu dɛ ɛyɛ nkurɔfo bi a wɔdze oyi bi n'asɛm ma no. Mmɔ. Wɔbua ngyanka. Wɔbua Ɛsɛ ɔde onya ahiafo. gyanka. Nti mapɔkyɛw maba dɛ nkɛ ma ɔbɛyɛ a mahaw yi ɔbɛfi mo do ma metum meyɛ adwuma a wɔakɔ do ama me no sisi adze ndzɛmba ɔnkɔ yie. Na wo nuanom na ɔmo di w'akyi no ɔmo wɔ yi. Mama obiara ndzɛmba nkɔ yie ma biara nso wɔnenam hɔ ɔmo nom. Ɛɛ wo nkoa na wagye asoɔ yi. Na papa nso wɔ hen. Mpo aka baabi 2 years ni. Ɛw kafra. Kyerɛ sɛ wo deɛ wohwehwɛ ne sɛ ka papa yi a ɔgya. Wate asi wo so anadwo obɛgyaa wo life ama wo na kawa korɔ na ɔde ahyɛ waworɔ w'adeɛ na nka wade wo ho ɔho. Mama bɔ kyɛ onye sɛnsin dɛ ɛ mokɔ baabi a wɔka hyɛ me dɛ spirit sɛ mama ndzɛmba nkɔ yie a bɛrima bi mpo nka dɛ n'enyiwa gye mo ho awɔ no ɔmba do abɔfra panyin dze no dɛ ndzɛmba basa ɔmmpɛ m'enyim ɔnntsena me nkyɛn sisi a mekasa yi mɛba ha dɛ no menye no bɛyɛ oeguan a munnhu beebi ɔwɔ no ɔnyɛ ɔwɔ mfie sɛn ɔwɔ 18 besi aba ɛne saa afei de ɔhyɛ bɛnyini dan mu wo ba wode ne bae medze me bae a yɛrebɛyɛ ɛmo adwuma no yɛbɔtɔn ɛmo no bi nso mɛbae no oeguan a munnhu beebi ɔwɔ mmofra no mobaa moanya sɛn yɛaba Adwoda ne da one week. Na aba ɛmo no tɔn akosi sɛn? Mama no mpo na ɔma hwɛ na mohwɛ ho ano na ɔyɛ m'adwene dɛ maba ha dɛ na mabɔ ma mabɛka makɔ sam akyerɛ ho na maba ɛmo no menyim dɛ nka megyae maa m'edwuma yɛ no a merebɛyɛ bi n'edwuma no dze nka ndzɛmba bɔkɔ yie mama hmm mmɔfra ma meyɛ panyin sen hɔn nyinaa wɔkɔ a wɔn dze no wɔasan wɔansan mpo a ebia ɔbɛka take away a wansa mpo ebi a ɔbɛka eh, two three mɛdze dze pii na ɔka na 3 days mɛdze ndzɛmba 300. Nti ɛmo no ebi ka saa yɛ a moyɛ no dɛn? Yɛtu gu na 3 days ndzɛmba two 380 na mɛdze kɔ akyi ma ma wɔtɔɛ no ane dɛ ma ɔkɛɛ no aka 55 cedis ma wɔayɛ 200 na ɔkɛe ɛwɔ hɔ kama ama. Ɛne ɛyɛ antɔ nti ɛba saa no ayɛ ndɛn? Ɛwɔ dɛ yɛtu gu because frying no mpo dze ɔbɛsɛe ɛɛ wei na ano sɛ ade kye da yɛka no hyew a. Adwuma bi nso nkurɔfoɔ ɔbɔ ka o. Yɛde sika na yɛde tɔ nso yɛwie a. Nti na kyerɛ sɛ papa no a woyi so sɛ papa no a sɛbi ɛsɛ ɔne wo da anadwo no. Mbɔsɔ dam na ɔno na wama wo nneɛma nyinaa sɛe. Mbɔsɔ na dam na asɔfo na aka mama ase dɛ ba mefa mi bia ɔyɛ ho ana ano na ɔyɛ. Na saa wɔ wura yi yɛbɛyɛ no dɛn? Ate asi nkurɔfoɔ so di anadwo aa. Yɛyɛ yɛ program yi a na me nua bɛrima baako a me ne na starte program yi na agya odwane gyaa me ɔsɔfo condemn ɛnɛ waba a wɔbɛsra me na asɛm wei deɛ condemn wasɛm o yɛn apɛ bi tira na awie nyina nso nso adwe o na saa spiritual marriage wɔdi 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 obi no ɛyɛ too much ɛyɛ too much okuro mu adodo abusuafo ma mo kɔ baabi o condemn aba na ɛbɛgye no adwe nkyerɛ wɔ saa asɛm yi o condemn ɔsɛ ɛkɔgye na abosomba awo ba na awo manita ɛna ɛsɛ wotie yi afei ɔyɛ biribi a ɛnyɛ ɛduru anadwo a papa yi si ne so sɛbi ɛdi na ɛyi styles akyerɛ sɛ ɛtu ɔtɔn adeɛ a yɛntɔ abusuafoɔ yɛba sisi a.